Abusuakuo Kwaba ADUMASA TV eso enne medoma bepimu ewo sechere Kwamang ewo Asante mantemu Kwamang konwasem beto honom na bepimu wo kotokofiem ama yira na situtu edi ne nan esi so hwe edi ye etu ye de di kan eba ye na kodo ahodo bi wo honom a na de hyebrante empanifo yi se wo mra mesom na wonsuan cha santeman se sechere Kwamang hene no na omo so omo mpene so chire na committee no eye berima safo twrebo akodua ene esumenya manhene omo ede report no eba ese mpanifo ya saje atuma pene so ese sisi ade bani bia ni ne ho nti wonko na onkusuan enche ne manfo nei ena brewa yi poma kwemu ebe pim wo hanom a ne nsoye nanom nyina ebebom age nsoye no ama no aye fenti eba hade a na eye sechere Kwamang manhene ena nei ye ba besi no ehene ewo ahanum so nti ka me ho na sede ne dwumadi no besi akọ nyina no yemfa emmremo osimu yentinsim Abusuakuo ya bepiemu ewo Kwamang ne de na wosi hu Kwamang ba bi ewo ene sede ha manebo esi etie nti mene nananom bi ebe twetwe nkomo na womo akire yade ye mira memo ha meje osu abunu adara madan ho adi kire ye ye frame na natachi afro mo ameto so bi dedu akohene twafo hene ne adara ma Kwamang ye hwe Kwamang ye be hu ne we o hwe Kwamang a o Asante mampo nsuta Kwamang nti efra ha sechere Kwamang sechere Kwamang unya kasa sechere Kwamang a obia nim ha empatamu hanzo so ope wo hena okwa akon kese a ene sechere Kwamang ope wo hena won sase ene sechere Kwamang ma hene enkurom akon aku 60 ana hyenase nkura diosia 60 ana hyenase enti uba ha ye friend belema uba ha na oba o kase na nakura wano bepa ise o kase belema okwa akon pa wona tutuo empire no at once kutatuo mi no left and right nekuta no no de kwa akon enti efiri jeduako ekosi brem enyina na Kwamang hene dia kuro ne doso wona okwa akon mebre wona twa atala from ti no ede ba ha nti atala from ni ti ewo ya himfie ha sisi a opa metuma akoyi a kire wow atala from we belma kese ye pa no bia ntimi enko nche no obi aba ne so a ontimi atala from Kwamang hene na kwa atala from kwa okowi ekodi nkunim de baaye enti bema de we bema pa enkuro ne doso pa enti ya bre be mfie miensani yenya bema ya nanti ho otumfo ho ye koye ba tinansen ya na nananum yipuma kwa mutumfo ayi de hyebrante friend na nakodwoboatin ema ye enti ena ye ni age ne wa awrehom ama hene fo no mo ben ye no egi ye nsase no enam se ni hene enti we de nyame adawroma ekwan aba enti ye da nyame ase ye da obia mo ba ye nyina ase pa se ena da nyame aboa ye nya ye hene enti ena no ye wani jim ye wani je kase mu pa tina mo busa ya na de wo ho no na adara ma tara from enkomo boyemu kakra ye kasa atala from a o ye be matintin gramo awo akun ni mu no obia ntimi no omukwa akun ni bebre ana ye na Kwamang hene belima okọ ho one ni nua kumawu hene ane agogo hene omo na kọ no so sebe kumawu hene de akun ni mu ana otoye na kire se be ma na keka mienu kumawu hene ato nti aka agogo ana Kwamang anuafo nso so omo yemiensa na oye mpatamu ha agogo hene Kwamang hene na kumawu hene omo pani nyina ne Kwamang hene enti akuni mu na yakum kumawu hene no na chese anuafo mienu na ese omo ko nti akuni mu na omo ekokoko ye no e ma Asante ma nyina beka ho tie ye no sebe yewura ti kokko so mintimi monidin akuni mu na otoyi e ma belema etam ne hye nachi samre no na ode twum belema di ode ne hye nachi no na wo kire ode ne hye nachi no ana ofa ni tuo kan ho ana tuo ba akukuta bunkum ba akukuta nifa ana ode to a ode spray
atala from anom konya ne ku no twanity e de beto se ya adanse ama enchirma ne daachi enti amanfo ba hands cash ama ebie so kire wo mo ema wo di hu ana ha yo ade bi wo ha yensom wo station ho sa eni party na she ho yensom etire no ho ana se na gina ye si na gina ye ba bi esie sa wo de hye no ya gina ye wo ba ha sisi na abiso mo bitwa uti enti adro ni party da ho e wo ha ya e wo ye station yensom ya penti ho white ho wonim no ye bebo amane o si ha na aka kire wo se wo di yensom wo somu a utiri ira muso bia na madam ma so di party na wo ho e ni party na wo wanti enipa na de meboni de enye yie bibi kakranti wanzo so ye de hye nti sa de hye na ye kuro we mo maha oyo ma hene obetwam agye se de ade kata na nim ti se opaniye dia wo mfa hakura ana jedu akonzo so na kuma wo hene to ya ye de yesie kuma wo hene nti kuma wo hene nzo so nko jedu akon enzo so na nsen asase aprapre nti watima ko birim se birim ye ne dia ene ye twe ho manzo nso birim nya ne dia birim nyina ye kwa amama hene ana na sase tina mu busa me akakra metima kan no history ne dia bibire ho na e konfirma mu nti nye ne nyina na betima bie so aha na ayi no etire no na ama mabonyi na kakra kire se employ adai ye amamre ne amane yegusu ni tambia eda ye nipa kasa se ye hu se nipa tini wure se de me ne umi no ye titu aso isa doctors fo bi ba ho behwe na konfo bi ti ho ana te sei de bia ye we suma nko ahene wo ha wo ye so amamre enti etire no eburu 300 years ni enye ne eburu 300 years de tia na tie oba anye se nipa ti konkuru ana skeleton bia se de nipa igina wo sa na aba etire ne drawo enti emre pamu no ene de ye ni age aburo so ntimi nko bie dan no mawo emre pamu mra na me nko bie dan na mo nhwe bi woni hu abedi hu adanse ye wan hu sampa ye ntwa won toro na kakra wu Kwamang Deduako twafo hene ena ye ne no abonkomo na busuafo se na nase no enne eye ne gida enti brepam ye baba ha na yakọ bia etire ne wo no ne yakọhwe ne na atena se yie na yadosuko ewo history ni na odo ani so atumi ahwe bi yeguso na no mo twetwe nkomo ne yehu Kwamang yie ewo Asante mantemu kame ho na ye nto ankomo bo no so na yedase ne wa obre menso me da mo ase pia